Panyine owo Banda empatemu eye osabarima okokyere dom kwadwo sito a wodi kan e de ato aban ne apoisifo ne mpanimfo nyinanim se wonhwe ne wontwa wani emra mehwe emma empatemu ho wonya bambo wose de atwa ne nsunu mo kra ne se mantam anase mansin sronko a kyese buidam ewo nsase so no poisifo ho eyemienu constable baako na inspector baako constable ehwe buidam so no na afe bana gbaw nyire sabie kabru no na afe ne mpatamu nyina ekopie mu ewo bongase ene ne mpatamu no na kese polisi ni baako no no a ne sedade ponko so no obenya no wote no wo mpempen ewo ho enti ayeden e de amo wo mo kire se wo msa mamboyesem enhye da man hom ne so ho de nanso sese akoba se buidam woni na ye adwuma ho nyina adam no panimfo awie na wo ba betena fie wonya adwuma nye no anhwe na abonefosem ama ne hom ne so ewo ho osabarima okokyere dom kwadwo sito a wodi kan e kire se wodi atom panimfo anim de nanso ho ba bia ekono asewa mana no amenimu a anhwe na nkwanko wieye enti wo kotrasre se be ya abanhwe na omo aposifo fi se aposifo mienu de mansin baako emu awem aban no enhwe eno akyi no wo kire se wo mo akwan enye enam so ma kyese miamia hodo se obetwam ampo ekopie mu ewo dobo ne mpatamu no wo munya kwan mpo entumi emfa so aka entumi enko je so manfo no enante na na stress aban hwe na sane ma nyina no wontwe nani na wo mra mehwe emwa wo mo police for 2 and urban another police for 2 o che adwuma kese ya o mo abe ya o mo agya wa koyi nipa o mo beje o mo bana ha no edoso bebre ni se bebre ensa nko mo kuro ti e best se ne ebe ya bambo ho be ye din na ko fa basa bia man because nipa bebre ya yi o mo adwuma mi o mo nya adwuma bia bana so wo ha adwuma fufuro bia ni ha ti e best ba no se police for no obepagam na obemo mo adoso na fe nipa no so ya ombeka no hwe se adwuma no obetuma bie bibi ema yo ha ama nipa no so anya adwuma no aye se na ebe ya ya sitnam no ebe mre